Adama. Na mo se ai Kwasi Grushi dia na asia. Kwasi Grushi. Etu akasa ni. Yeah, mamen sa kweme so na minchia ya chiefo ne ya hwefo a wo mo dane dan na omo hwe Akuma FM Akuma FM ne nkrabata acha ho asia nyina eno kwestemie wadi nkan ate no sa pepepe na tie ahwehosomi esi wo offense no ne nkrabata no mu ba kwa ye fro honum domi abra eno no ewo ensennoa kwa no so na ahwehosomi ne kofa ba nyina ne se Akosi Grushi no ene ne yonko brebo pa ya omu ena edin komo ko ba bia din sa woso enum na nano efiada no Akosi Grushi no ekoje ne yonko no emoto bike se ode ko asempa ne na wafa akodi ne dwuma bi ampa oje afidie no edekọ na ode bae no na fort kakra aba afidie no ho a na damfo no obia nhede nyima asem kra ewo mu nyinu ntemu a ema abufu ebaye ti kasakasa mu na empenifo ebe pata wo mo se na entokwa bia ensi wo hono mesense omo ye namfofo ena obia nso mpese obeti asem foforo bia efa ho ti omo pata Akosi Grushi ni na damfo ewiye no ena Akosi Grushi no ekọ ni fie ena ne yonko no so ko ni fie kwansi ena Akosi Grushi ni sa ko na damfo no ho se wono nso ede neka waji ni sika bia wata wono nso ne nsa eka ni sika eza se wabegu na nyuma asese wa fere motorbike dia ene ono nso mfa ni sika ema no eho ena ntokwa no sa start bi mu a mentimo ho ase ye na ne yonko no ewi adem ofa tuo pie ya na ene so mu die dimayao ne kokoso a tu abuba minu ena ekasa ye okasa ye na wode ne ho eka nwe a oye sa wo dwane akono kofa domi abrakwa no so a won fa mu ase ko be pia susu obi asusu ne dia na chese ne bag ne ne nyoma ekura no enka wa Africa na wode akope kurufufo so atena eno so ena asusu nantie ya omo honum ete asem no omo te ya wedu asusu no na chese nantie wo kunumu adwa no edena kwa akoma police fo a sisi amene okasei asem no ewo nkinkan so police for ensem ena domi abra kono Akosi Grushi no so wato ananan mo nse do a wono so ehye nkinkan so government hospital hono mo oda hoy no kasa oda hoy na obiebie na no yo wada hono na obiebie na no na o kiranye esi ya ema na damfo no ebo no kuno entina onye wuye ebra sa video we ba abontene na Akosi Grushi no enye wuye entini wuye no echi no video a emaye evidence of enkoma ekoso no ena o hwe no ya fidie so enti Akosi Grushi die wato ananan mo nse do a se a on cast ya so ho bio wada so ehyenki kan so mochra ye hwe se apos for asema kwa akodi o mo nsem na anamucho bi ewo evasa nsemi hu no omo betuna omo de atentene ne aba na yenso ye de abeso ya chiefo ara ho sempa na fufu enye se bi a obi akosia no yonko da bi na fufu omo fie ni so bo ho yemfa no se ayese Akuma FM me shopping mall ho na di enye interval bi a emotua na fufu ye no mo na etie ye ni mo a ye na fufu Akosi Grushi kwa de meka se mene na nanten so kakra sense me shani nyina na omo ne yen na edi agro ti Akosi Grushi de aya ro ko tema aya yen nyina yen ya Akosi be mfie sei wa Akosi mfie be sei Akosi wo be 34-35 mo hana ana branche na wo tutuo no ono se friend say wonu so wonu late be ni di ni de sense akoba ni sei no mpenimfo empene mayem fam tuja nemu case no so asa akodi apos for nsem no ama ensem ni bi ho no ma opinche ya busua na
Afanu mmienu no nyinaa no obia empɛ sɛ ɔbɛka mo nsɛm ti sɛ akɔdi police wɔn nsɛm no ɔmo fugu ne sɛ ɛnni kwan sɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a ɔmo gya na ne ba abɔnten ebi. Anyway, yeah, we dey my yɛbɛsa aba hɔ bi me nua yɛda ase ma yɛmfa wo sia na asɛm bɛɛ pɛɛ ni kyɛ sɛ mantwa me ho ama asɛm bi si wo dɛ me ba si